ye abokope pokuase eha ena ba mu a wanya mfie dumienu nipa bonfo bi omnyombo fipam sana susie no etie eku akwada no yayaya etwa ne tekrema sede abusuafo bi de to Adom Kasee anim no kwasi de etwa mu ni na wotwe pepepe ya akwada no ehia owo yaya etisa abusua amamanya ntie ese wo police hospital ya omo papa ya akwada no ahwede eku no poten na Adom Kasee abaha eni omanfo bi nso a ewo ha no ebedin komo na yebisa sedi siye no abowo mu hu in fact esro akami me esro pa anti ma me nana no first me ja omu ko skwa ha ya o so se ya me ko me di omu ko eya aduane o se se ho na me fru me nu aduane ko first na omu to aduane but e ba sa no me akasa me nu aduane ekomo police fu no die si wona ni asem wenye achi pa de a ene aban no ye ni wona ni yi ye beto amateria justice ne nanaba na odiesu eni adesre eto aban eni posifu anim sisi bibi ayi me fi ska bi ayi wo tamade aban mesra ne pi masam na abada war me na na asam abi onde achiri mam onde achiri ye mam pa wo hwehwem manu kwade ndezi pefe na sasi ababetre yesi bibi abanya achiri mamo no hwehwem mam manu kwade ndezi wamade senyina ene se empanyifo nhwe na omofa emranya adwuma bibia wodi akwada na wetisa no omoma emra no enkasa abina pokua ahwennie eyemedin Kasee abna kokopie mu wo court eye Jaben court wadabraka ene na womo ekọ asem no so abna wote yenka yema wo aha sabre womo wie ne kosi sei Yofia meton kapa na oba Jaben court sabre no asem no oma sore so na yebedru anopa no e wo na yehu se omode owura no eye na ye fana se ya one that's how for able to come no omode ne be se wo bia ye wo na dodo ne bi sase na kwara ne mi no ene na yire no omo wo hen se na omo background se ho no mo de omo fa e omo wura mu na ne wanwan ne se ene no ye betina court dem no enya dia omo express dem no e wo court dem ho nta so mo ko se kukuo mu enti justice e papa na ye penyi a ono ne yire ene ne mami no se mra na so mu no omo no o ma lawyer for si justice abusia na de omo kita legal aid wona gina wo manam na ena mo se amadwom na yanti bi enhunu de course no justice papa e wo menchen Peter kwabena ostafo ye ne ni komoni emisa no enkomodi e course e wo hono mo ene se de asem na kosi wa chima ma ya se ase omo de ase bosomi awiye 31st May omo besan ba betena asem no so enti mayene Peter eni nkomoja Adom TV mo hawe ya ena na moko se dan ni mu no asem no na muka ko system ye de charge abo bi omo se bien o ye ko nde omo fa charge mo bi a bet enkwala na ewo mu no ena defender lawyer na say ye nhwe kwan ye be pa so ankwala no ebetima akọ school omo be nye fa ho di akọ school den ho asem na omo ka ejaba lawyer na ye say sa na tie dia ye wo school bi wo osu ho ba bi nka ye mfa ankwala na nko nanka wono ombenya protection ombetime ti womo firo omo cast na bia ombetime ne wo akọ school but ti asia nya adwuma defenders ile do defenders so pachere omo so obi a ombetime de kwala na ma omo omo so betime ahio the judge na ile say that tie dia after meeting na ya no omo nyina pana lawyer for better na omo ahwe bia asem kwala no omo de omo fa omo so benya protection kisame na mo che wo de ntia o man for ma pete mu se de case so mo fefe ne tie na mo de asem no ko she kokom na mo che mo de ntia me de minim ba ntia ase be me ko no mo ho mo close on me intimidate dia o de ko she ko mo mo yes abe na wa mi sanso no de abisa o case en kwala ne de na o mo e ko fa ba nti no ne pele ko de na o mo anko hu ntima mi sa question Mase ntisese no wo hwese de ko na wo twese de mo besanya ba wani so de mo susuye no ye de okay judge le ka chere be say
sɛ mepa metim apɛ lawyer na waba na sɛ ɔhwɛ ne sɛ aban lawyer na ɛde na amayɛ no deɛ wɔka no ntoaso mu na ɔbɛfo sɛ me lawyer bɛba deɛ abɛtim afa lawyer no waba no so wo dwen ho ahyɛ sɛ wode bɛyɛ adwuma na ɛno deɛ me sɛ yɛbɛdi ka hwɛ aban lawyer na afa no because nsɛm a ebisabisa no questions ɔyɛ no timo sɛ ɔnyɛ obi a ɔyɛ ɛyi sa nti yɛbɛhwɛ ɔno ansa agya meteo yɛn asɛm a yɛwɔ ne sɛ na ɔka sɛ yɛn yɛbɛtumi afa lɔya no yɛni ka yɛde kɔfa lɔya yɛn asɛm nyinaa ne sɛ aban ne ne mpanimfoɔ asɛm wɔ evidence wɔ krɛɛ papa no agye atom sɛ ne ba ɛna tutuo no sɛbe akwara no nso ɔyɛ nipa ɔnyɛ aboa na wo ne obi timantam na woku no aboa akwara wontumi mfa ne nhyɛ bɔtɔm nkɔto ne ntwene na woatumi adi akwara no ahyɛ bɔtɔm ahyɛkyɛ abutu akɔto no atwene a ne tɛkyerɛma ɛnni hɔ bɛsi sɛsi a no gyegye ɔbɛtena so polisifoɔ yɛdi asɛm no anim aban nipa biaa asɛm wei ɔwɔ mu bi a ɔmo bɛyɛ Ghana na agye sika kata so mamu aso na sɛ ɔmo bu asɛm no yɛ asɛm no basaa aduabɔ bɛbɛ mu Tada se papa